too. I'm a new baby, you did to cry another new. I can't do it, I'm done it so slow. Ahenkan 93.3 FM. Don't touch your dial. Minam Sazana, so minim baby, I make war. Mananti, so minu baby, I make war. Nasenya mi amwami na mikoto ngurani mwa. Bo, na miye nedi. Akwankwa na mikano senia. Minyantaba, anka metu makodonche. Na wadi miyo. Minyantaba, anka metu disanu makodi. Metu makodonche. Metu makodonche. Oh, metu makodonche. Yee, and you money. 93.3. Metu makodonche. Oh, metu makodonche. Ebusiafo na me mamo ajo asama makwa abade aba Odo Ntaban ejumedi so do you know and then so eye me da foforo nenya bono ndu say dia na 93.3 music of a music. Enye duru anwumre se miminde anwumre se dia na wonim se oda kurom ha kotokuman potemu ha de ya Ahenkan kwa ena obia etie bise sabrei ene ye ka wade mu nsem sabrei ene ye ka empanatwe mu nsem sabrei ena ye siesiewo ema wo mpanatwe no etimi ekowie awade eno ntine bomodea na mo afidie no enkosoa enna ha sei na frɛ wobi na wobi mfrɛ wobi na wobi nso mfrɛ wobi na munyina fa mo fidie no ento Ahenkan 93.3 FM so me kai will say you stream me live on Facebook cause search for Ahenkan 93.3 FM no capital letters oba obehu yen wo ho fefefe na won so wa share afin so mami hi mami Odo Ntaban na menye wo sakakre my heart it beat like do cause now you are true so I am familiar. I sing for you, wanna be like do baby, now you are go pick up. I am familiar, only for you it be like do I sing for you, my baby,
love you now. Nobody go feel love you like I do. Aha, mi bisanyumi ediama Odo Ntaban etiefu nyina ne mabedwafo nyina Mr. Ebi unya medru ya nyumi mi bisa ediama na me sanso ebisanyumi dia ba menua be ma preko pe eye ata senior ene na wonso wakota oche brother enjoy wati I Mrs. Nekan say brother enjoy baby awude bia enyumi enko emawo eni mekuma na momfa enyijimani ekuma Josephine ema wakwa aba e de bebusuan mu ene bibia eye fe enuti enyumi momfa enyijimani na momfa nyigi tata na ene de bebia bi baby against any Nisika koko never show. Make sure what I bring in. I love you. Them say you do me like you know. I don't know it. Aha, na wo ko Facebook, na ko ye stream live e wo ho na nantwi bosi akon say hello radio nurse. Good evening, watching you live from Akim Manson. Na nantwi bosi akon ye da say ye pa me ma Odo Ntaban na waje me so say me too akome don chen enu nti share na afoforo so ehu bi. Nyumi san enkoma menua bema ba konso a wode Filemon ai menua bema nimpon ba konso no one mekuma konofo Concordia ai ono ni din ni di free so ahimem Concordia Mrs. Concordia ne eka ho ai mufa nyumi entwa mo na ase me va try to be a chisika me try to be about by me pretty my obia matia kuma all I go tell them you are the one that everyone wants girl I go tell them you are the one that everyone wants because Sarah against any devil because baby against any devil ensanso enkoma Mr. Mensa ene wo maye bo abenche dodo mesero next time enye say bi mwai aya twen aya na wo twen na ye be program ni wi a eboa e chen say wo bedi ka sha se basa ka ne bo aben aya eche Mr. Mensa enyumi enkoma wa emami why Mrs. Frekas baby awu bia wonso enyumi enkoma na Mr. Ebiyire munyina me bisa nyumi e de ma me hu se ba ko bi nso si reception ho wonso aheya na awode enso me bisa ma ho ai Aje, Mrs. Atopahine. Enkoma uso. Adam refie, mejimeni. Adam refie, na wajibio. Adam refie, mejimeni. Adam refie, na wajibio. Imagine many. Adam refie, now what did you? Adam refie, imagine many. Adam refie, now what did you?
imagine Adam Revie, now what Yeah, boy, Isaac. Odo Ntaban yo. No, what Jimmy so say me to a comedy on chain. Oh, sharing live over Facebook. Now what share. Now we been so and who be. Ade. Yo, ebusiafo ye de nyom ajeje ye nyina ye na setata ekakra eno nti no ye nsan mre no Meko studio B na makoma abedwafo akaba Mr. AB yeguswa twen wo yo mabedwafo me mamo akwaba ya obi ade atwede da ho amen ya Mrs. Amen yeah Mrs. Welbeck na Prof enyumre de utwe de mu te sen it is all tie o de ke kan ho na ye nsem bebre Mrs. Hello. Now so continue mu te sen Dom eye nyame ado ahodin wo ejina ho se egusu te so ewo we shira so Nyamia say Janet Queen. I say I'm Janet watching you live from Koforidia. Janet here that's here. Odo Ntaban na wajeme so say me too accommodation shine. Yo abejafo. Yeda ma say enenso masan abeka yensa ewo Odo Ntaban ejumedie so eneno nanka yebekasa fa onda ne ho still onda ne de baso live Odo Ntaban date arena no baso live yegusua ye ho ntotoye yegusua ye ahoboaboa ye free first episode ye free obema oba ne ho dwo oba ne ho chese de wo pe bia ne ho twa oba wankasa the qualities na wo pe ewo wo yiri mu ukunu mu nyina no wo pese wo ho bia dwumadie baso live and colored enu nti no boaboa wo ho na hye wo dancing shoes na pe boaboa ho siesie oba bia wo mayom memayom na wo boa na otwedie mu ene eho ni nyina wapie oko edanyame ase ni nyina wo behwe ni ye na eno no aboa na wo ba watimi ayi oba oda wakoma so na mabibia etimi aye kama eno nti no bomodin a se obema dwumadie ayade a eye ni swade hu amaw na dru so a onso watimi aba no abefa forms ne bi na watimi abenya wodofo every Odo Ntaban ejumedie eso nene no emese nche bia mekọ baabi mi bedru ya na menya akọ na semi se de oka no na ebehia se ma bedru die meka na yenso yadwenche kakre wo ho no yenso efutuo na wo pe me de madwenkyere ma no na nso me sa kire ne se me ba ha nso a me de betuma bedwafo ani na oba na ne nua be ma na kohia ne nua be ma de on worry da na oba na akohia de wa worry akwa aware ase 2 years enyina ena wajai na emumu owo baby boy a oko 2 years na ne ewo mu ni se ne nua be ma ne kohia ano no endi busumi nsiampo na wadona ne nua be ma na dona na cheso no kra no odwen hu mbo a wonte ase enti na ena ni je se at the end of the day no ne nua no nso anya oba odo no na opese oware no na be ma ne de ne bechia no ne nua be ma ne de ne bechia no ofie enti efiri ho ne wo ma oba ne timi eden etwafa ho ebechia ne kuma na we wo se ne nua ne ba ne ho enwumre bi ne nua ne ba ne ho enwumre bi na omo ba ye no ena omo bebo nkomo kakra wo ye aduane kakra omo di ye bibia omo wie na omo ko na me se oba no se no kita bags too asesa emma purse ketwei ene handbag angasa enti pe handbag ndo ofai na mistakenly wo ja purse no eto ne pouch mu
Enti osi anajo no obi e gate no hu se purse bi e da porch no osi anyama meku man purse eni. But unfortunately not on two purse nim. To pejai na rubber bi free purse nim e to form. Enti rubber ne to form no. O fine no sane your share na che se enuro bi e na gu rubber nim. Nyame anim no kre sometimes ensem no ye ka aya na ebi mu enim se bia eye bosremu ka bi anase ye boye tirim e na ye kan bosuafo asem bia ye de bebe bia ye obi story a ode aba na ne ekwowie ni se wo so hu aduro ne yam hye no do onye health worker de but ohu aduro ne yam hye no enti lucky for her no obi tene nchen a ne next door neighbor eye nurse ni na no so abetinem na ocha enuro no pictures de send me anwumre ya menhwe menso menhwe nuro no na menhwe na wode che nurse ni se HIV nuro sese ya no ne ha onyina ne se sese ya be ma no ye ni nua be ma na wodi na chi no omo ahyehya ware ohun no enu 6 months na so oba na pressure na so nko ware no na wehu aduro we wo oba no e bag mu a ehwiegu a chese wotimu se wanoma maduro no akaketu abi oben so eye teacher ni because okan mimi bisa ne se bia no nurse no akoye exposed to the virus in bia post exposure prophylaxis but also oba na ye teacher ni na aduro no so hwe se de wanoma koduru na wotimu se yade a woda so a wonom enti se anopeso okache ni nua be ma ne se bibi se ni wahu oba ne ho enti no ne oba ne nkoye test but osuro nso so obeka because nurse ni na ode kire no e ma ne te ase se wanhweye no koka no wanka afsa na se wonye din no mungo na omunware asema ewo ho no eno no enti Mrs. Yo, ye bako so achia ye tiefoni na she Mr. PA Kalaji. I wish you happy birthday. Old Town Clinic. I wish you happy birthday pa na kopo nhira no. No man ni nche, no man kwati mu nye den. Sene se ne e den. Na mu ye den no, on fam pem na yere pe. No de pem na yere nko a. Ye den nyame ase. Opportunistic infections na be ba na se be e be ka bibi na afi nso ye se hemorrhoid obi won so onya sa viral na onya hemorrhoid nte no so boa eyi hemorrhoid no efri ho de etia na mi bisa no te se hebi me ka kire no hebi for efasa edrum ntina na ama obi sa me bisa no o ansem we ensem bebre wo koka no aka ne sei one ninya be mai aso obefa ne sei because to say we budo oko kan so kura ono be handle ne sei se bio bia onim se ninya be ma ne a little bit mature da obi ani wa se kura wedi no o wedi o si di omo adi ba je se o hia ne nche omo adi kura o mu nim kwa akiri asem we de bia ka na your problem the only way a nurse ni kura po ana doctor ni betimi akaka kire obi say we o HIV no kura po untimi koka ye wo kwan a nipa na oye infected no e bia sese bi o agi ato no so menye meche eno sa no eno kura na ye wo ba bia ye de fa ansa na etimi ni oba ne kokasa but ena meka ni nyina be gina be ma ne so oba no oye ne de won't me fancy so approach now be yusu ne be ma na e de asema ba no se be ma ne ye be ma sebi na adwen like wenyi kakra obey betimi aka asemi a che be me ama be me na tene ho afiri asem bi ama wo de onfa na asem nko onfa na asem nko but me de me neman se ni ohun pass no onfa ejuo shem no parking ne sa mani nyema sister ni hunu se wa hu bibi enye sa the moment obehu no anhwe kra obeye bibi ama ni nua no kra nya bi because as at this time no ohunim se odwene hu ontimi nka nche no enti on make sure se o ma oba ni hu se wa hu na two onko ni nua no no ne nkakasa sorry
onko ni nua no no ne nkokasa say no ne bekasa na semon ba ho enne ya asem no because bema we budo de anoye den but yes still no one ni nua no enkasa mane fa nkrofo bebrembem because anhwekra no oye badwemba only kino but omo odi omo bebre no I think say it's okay or the net ni ba kwa bem na so far also wa bem enti ye panacho like hold it on baby I do no say ye no kropa na nye ha bia second medication no crack kan na chese wano mache sa medication na kan na chese wano mache enti hold it on ne nkrofo na obekeka no minim say ne yam hyehye no osuro enti on friend nua no ne nkasa Emma ni nua ne nye bibia so okache bema na bema no ma ne nye bibia be twese oba na wo mema kra that you have more means of say mujaye on pe kwan bi so on pe kwan bi so no nja no koye test no okoye test na ene ye behu de eko but mesre ne sister ne say ma ne fa ne ho and for reference me because e bia na obi kura nim dada but lady be born suspect intimate mesreno pam and odo konso a okoka no te a odo kwa ye be twa damage ye be ma wotie sika be wo so e bia sabi no de ama onua kura wie nanso na wo sa betua hu sika enti ye besre eno so no oyesa you are exposing your brother because ono so ebia onye bi kra but obi beka obi kan ka say bre yo kodi sister ye chi ase ni se into on friend nyan no ne nkasa mo ka say wi a ono a ne nko mo ko test say bibi enima ye de rade ase bibi wo mu a eye early ni viral load ni wo form no num na eduro but say bibi enima ye nyina ye hwe ye hu ye so Mrs. Meda say ye pa na asem ne mu orem etiefo na me kai mo say Odo Ntaban jumedie e na masogu so amutie wa Ahenkan 93.3 FM eso no ahade yesua de ye bie wani e wo niam bebre hu ai opekra ye du beburem na prophet wa ha wono so timi bura sunsum wiase na ne wo mo bia no na waye e dia maw na me say Mrs. wakoye health worker say minim say obi we HIV obetimi aware obi a woni bia one ne betena na be mani enya sure obetimi aware ene ne better provided say oba no odi emraso no because ye won bra bebre even obetimi awo abofra obi HIV obetimi awo abofra say oni bi say odi inhyehyɛ no so a so odi ne hyehyɛ so pa obetimi aware ema be man enya bi obetimi kra awo abofra onya bi yo yeda say yedua Bochi Isaac or say good evening, I'm Ike watching you from Adekrom. You guys are really educating us and we are proud of you. More fire. Odo Ntaban or the tour so Ike mejo so me too akomedo and chain. I think so your son Isaac optimist and Mr. Isaac optimist and also or share your free sunyane or say I love the program, keep it up. Yeah, that's it pa Mr. Isaac, yeah, that's it. And no Papa prophet Madam Ness for you sunsum we are sitting no na yenshe Madam Ness ebedase asem we no akwa ye besin hunua haban ye tase no banyansafo na on say Mrs. Webeck e kan asem bi say lady na hu aduro no omo modern say odi aduro no be she bag ni mo no position bag no ba bia na a good idea say ne be ya oba ni hu say 7 previous obi kura hu say bibi sei na edan e koso na mi bisa say oba ni nua pa ne be ma no o se ni nua odi nachi Mamnes me biso asembio se yetu amara na wakwa akoto se wunua ejina amara na no a obi akonachi a odi mirika ba be pushi na to amara ne mu Mamnes
wobɛtwe nua na firi hɔ anaasɛ wobɛgyaa na ama na gyina hɔ ama nipa korɔ de mirika ba bɛpushi no ato amena no mu wobɛyɛ amana ne deɛ me prevent nipa no ɛno deɛ wobɛ prevent hwan nua no nipa no a wɔba bɛpia no ato no mɛhwɛ sɛ mɛpia no akɔ akyi sɛ bi ɔtumi mpia no ntom na wei ne deɛ wode ano yie wɔ hɔ meda ase wei akɔyɛ nkwa ɛne owu asɛm ɛna yɛkan because nyame ankɔ ankɔbam na sɛ bɛrima no koraa ɛne nada na sɛ wanya bia we don't know ɛna sɛ ɔne ne daeɛ no onyaa bi nso a yɛnim enti yɛbɛhyerɛ yɛ nuabaa no a wohu aduro no yɛwɔ nyansa kwan timi kasa Mrs. Weber kiti na sɛ mepɛ sɛ meka no asɛm a metimi afa nyansa kwan bi so ayɛ dɛn aka na asɛm ama no hu sɛ na meka no maka na asɛm nti sɛbesɛbe mprɛbiasa so onim nyansa a obɛhu sɛ ɛde asɛm na akɔ yi wɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔka kyerɛ me no nti yɛbɛsrɛ yɛ nuabaa no sɛ ɔmpɛ nyansa kwan bi so na ɔne ne nua no nyɛ dɛn ɛnkasa na mpanyimfoɔ ɛwɔ bɛbuo bi sɛ ɔbanyansafoɔ ɛyɛ a yɛbu ne bɛyɛ yɛ dɛn yɛnka n'asɛm nti ɔmpɛ kwan bi so na ɔne ne nua no yɛ dɛn ɛnkasa because blood is what thicker than what water thicker than water meda ase a kyerɛ sɛ mogya mu oduru ɛsen dɛn nsuo wei akwakwa ɛwɔ ankasa wo nua o wobɛgyina hɔ ama de HIV anya no ama nawu na wan na wobɛba bɛfrɛ ne brabra ɔsɔ sɛ deɛ ɔka asɛmi deɛ asɛ wosoro paa na bi na HIV deɛ hwan ne nsuro wɔ asase so sɛbe obi asuro because akwakwa ɛyɛ adeɛ bi a wote ne din a na wodwane wɔn a kyerɛ sɛ yɛmpɛ sɛ ɛbɛfa yɛ mfikyiri mpo aba bɛnyayɛ enti wei no yɛbɛsrɛ yɛ nuaba no sɛ ɔmpɛ kwan bi so adɛ na wosrɛ ɔmpɛ sɛ ɛbɛfa mo kwan so bɛfa yɛ mfikyiri mpo na aba bɛfa yɛ kwan so yɛbɛsrɛ yɛ nuaba no sɛ ɔne ne nua bɛrima no nyɛ dɛn ɛnkasa ɔne ne nkasa te sɛ nua ɛma ɔmfrɛ obi ama ne mbam ɛna obi wɔ hɔ a n'ano keka nsɛm ɛma ne nkɔbɔ ne maame amanneɛ ɛnkɔfrɛ nuafoɔ nkaeɛ ne sɛ mommra mɛhwɛ o kɔma ɛnsa na sisi adeɛ ne wakɔ akɔfa aba fie ha nie na adeɛ a makɔ akɔyɛ dɛn makɔ akɔhu nie ahwɛ yi a ne ɛbɛsie mpo ɛso sen aduro no a wayɛ dɛn wakɔ akɔhu no because mpanyimfoɔ sɛ ani ahu anyɛ tan a wokɔ akɔbɔ ne tutuo yi ebi nso ana krakye no ɔfɛle adeɛ sɛ ne kwaku nkroma mɛmɛ fɛle adeɛ yi na wakɔ akɔbɔ me tutu a sɛ nti ɛbɛsrɛ sɛ ɔmfrɛ ne nua no na ɔne no ɛntena baabi na ɔmu ni nkɔmmɔ nkɔ akyire ɔmpɛ kwan bi so mmisa sɛ ɔbaa no onim ne sɛn na ɔka ne nsɛm nyinaa wie a na ɔno akyerɛ na adwene akyerɛ nsɛ berɛ a mɛsrɛ sɛ ɛne bi a ɔbaa no sɛ wonim na wobɛhyɛ aseɛ sɛ wobɛkyɛke ne background kakra sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu suban ne yɛ bi a ɔyɛ dɛn ɔwom wobɛbisa nsa adɛn na waka kyerɛ sɛ medeɛ nneɛma ka akyerɛ no so onim yansa a ɔbɛyɛ dɛn wobɛtɔ akɔ so na kyɛ sɛ wɔanya ne ti ayɛ dɛn adidim anaasɛ wobɛtumi aka akyerɛ ne sɛ berɛ a mahu ade bi ebi a na ɔne ne yɛ firi wɔn sɛ anuanom sɛ yɛbɛyɛ 20 koraa yɛwɔ nipa baako a wɔne ne bɔ paa mimi sɛ me maame ɛwɔ maako nkron me ne last born na nea medi n'akyi no ɔno ne madamfo paa yɛmienu ɛne yɛdi nkɔmmɔ ɔneɛ sɛ adeɛ no mu yɛ den sɛ koraa wɔbɛka akyerɛ me na makyerɛ ma adwene me nso medeɛ mu yɛ den a mɛyɛ dɛn mɛka akyerɛ no akyerɛ no adwene nti sɛ ɔne ne nua no yɛ nua damfo a obɛtumi abɔ namaneɛ sɛ bibi sɛ na bra ma de mahu na mmom ɛmɔ so na pɛkwati kwan bi so na wokɔ hospital kɔkyɛke ho hwɛ ma yɛhwɛ sɛ wonya ɛdɛn wonya bia ne ntempa na bia wapɛ kwan bi so mɛma deɛ yɛwɔ kwan yɛ fa so gya ma no yɛ ɔmo ya na pɛ kwan bi so na wo ne nkonsa sɛ ne bɛyɛ a wobɛnya utrai de okay but yɛbɛfa saa kwan wi so etu yɛ mrantie ne yɛ baba wafo he isi region yɛ reni paa o
ye reni wo HIV ni mu ye di ne ankasa ani ye di first ewo mu yen ka se obi a obi hwe anka be kura ansa na odo ho be ma nipa no anka know your status nim nipa no so status aside uni akora bi na owo na mame enu aduane ma school akora bi na oprai akora ni pry na mekoto no so na mpese me boa no ewo moja ni mo okache me se da bi mi nko mechi no about 12-13 okache me se mi nko mechi mantena se enti mi ja na ye me wanwa mi ja no na ono a pepa ni moja ye ni bibia ohun se like the way mekoso de ni mo otia me no ohun se bia mi buofu no but later no adechi obebisa me say minim de nte wa mame anko ne blood ne ho na me say dabi into wo ye hu ko ne nam ya me ye short no odwene ho say onka bibi nchia me ana say manenka into wono a ne ye bon komo na me ka say o me ba nursing pe na na adwen ba no so to ba ka say like ye de wo no enti oya aware of the status into on pese obia ebe free won enye bi inti na otia me won the blood ne ho wow oya korapa ena on pese ebe nam ne so ama sebio obi yen ka se obi okra wanya de bone sebio dwaman a ye ka se bi a ye obi wo ho a accident obi a true blood infusion obi wo ho a blade ne sakra ko ka obi blood ai bi a cat won ne ho wafa obi wa wanfa kwan bone so enti saa de ne ba ne chima na okonya na ye ne se onche ma obi a lady na anya fe se bema openo na opeo hwe ye wo ladies a one wonda da se ye bia and the ladies okay na che se ope kwan obefa so obeka che bema no se one bema na nhia da ye wo ladies ono betna be 1 year 2 years obeshe se so ampa opener because onim say ebi o disclose ni status ni chewa bia o de be kwa abonten ana se obekwa ko kan bibia ma na teni enti say lady ne be ma na da me nim say I think say oba no eye oba pa bia se bia mpala openo ye wo mena oni bi ye obema oni bi na oba oni bi na so oni obi owo bi te but onye bi enti say ye sa dia say yes sadia no omum hia ya cool but ye be hwe o bia ye nka se kochiche na ya o bi kra na kochicha ohun ye nwanwa because of viral load na ekosoro wa obewu eja onioma ho se o bi na o chente be se bro nya bei etwa bia anyafu ana kote bia anyafu etwa anyafu hwe oba bi ode ne ho be ma ohunu se wo nja ogonu a o jaw HIV kakraka we no wase jaw ayi a obetu trumusa grodo so obetu trumusa etwa bia ni wa yefo kotia bia ni wa yefo bro nya bebe ye be no musa edi nkwase asem obewie min that dey wenye sebe ye be no musa na sebe bi ye wa asem we dey ye pedimfo mo ni ma mo fa chem na we ye nto sebe because I say it's a region the bia yet so see am second first see am second first see am second first oda say yenima oda yen ya topic of area for see about eastern region na oda ya topic of area na eye krukesi in terms of HIV patron yet so ankasa na oda niam e ba ankasa enti yen steady na me kind na twa nyefo be ma wo pe oba twa dia kwa na koye the needful na pe wo twe kwotena ho ene se wo be peja wo nan yo so wo be ye den na kodi uche no twe enyefo enyefo Mrs. Yeda say ye pa ebusuafo Odo Ntaban Jumedie ena wasungu so awutie e Ahenkan 93.3 FM so no ye streaming live e wo Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM no ye capital letters na ko hwe yen wo ho na wonso chia yen na share
na wo dofo pa bi anase wo nso friend bi o Facebook nso ohun efutu sem papa yebi na ono nso nsua na kakra me so me betwa to ne se oba e be men sempo yade bi wo hɔ a be transparent enough. Sure. Bomodia na sometimes kwa na ebi kwa nka wo kan ntem kire wo partner ne kra nka ne bumfu kano kra ne kire wo partner se de ne nyame adom HIV aduraba na yetimi eso ano ye wo bi num ho kra wutimi hie obi ka kyense me obi o se enya hwe me do wutimi ne obetena ye de wutu wadro ne hia ne se wo no be ma ne kra be boa wa guide wo mo no ado be ba hospital obi kra timi ko je aduro ma ne yere nom a be ma ne nya bi nkwala mo awu mamu miensa obi awu mamu mienu obi awu baako akwala no wanya enti mesre yema yani na wona afi se de Mrs. Kan na twa bia anya fo kotie bia anya fo enye twa bia na abedie enye kotie bia na abedie kotie bi wo ho a wudi etram etwa bi wo ho nso a wudi a emene wo enu nti tobo afi wo do kwoti be hyem ne to ma na afi wo kwoti ayera wo wo be hwehwe a wo hu e wo na abehu se yes enti mesre mo yenni nokre enkyere yenkofo fi se sa asemi sei sani edi kan na duro ya ye dia watwade ama mi yetimi di treat viral antiviral drug yetimi treat viral infections bebre nanso enam se wokoy na nipa no approach ni first ne ka che ne se HIV aduro ni nti na dia yem hyehye ababa te bi kra na enye HIV but no kra wanka na wodi BBC be ma ni nti no the problem beba enti mesre yema ye ni na ho yema mi bi no kan o se hye wodros Shewodros emabawa kotie ye de emrante atwa ye de ye nyina ye nhye ye dros na ye nya die bebrebe no ye nya die bebrebe no na die bebrebe e de asem nenam yo me pa cho Mrs. ene ye healthy bit ye nko nintentem ye se ye hwe ensa boro emema bebre ye a wo mo se wonom nsan ma utimi edi wo ba yie wonom nsan ma akotitimi gina so che me pacho ye nhwe the effect of alcohol on men's sexual desire to be specific. Yo me pacho me bisa se utimi gina so che no ukoti na ye dendie mi nya hunu be ma bia se o masa e twene kwete de be sori am wedi nanso aso kwete ye dende wa o hwe ye ma ye homework se ye ya ta ye sade no ampa insane bi wo ho ene se insan ba nyina inu a yeton nyina kwete dende yate insan nyina so ye kwete dende ndia yem bisa ye ho se aso minu wo se na me koteta sorry na me didi oba kote ne mu ye dende ye okote dende ne ye okote asori enti ye mu ye dende se mu nya de ampatwohwe ho ye de wo mu ne se ensa ebema wadi twe na so kote mu nya de ti the moment aye o sa na stop it blood flow ne ma kote ne ye dende se si a wa ye dide na kote ni mu nya de a bema oyire obedwa na eja bema ono monsa eya okutumi ko how many rounds ebi tumi ya jatadie nene wana wanyina won pay ubenya blue boss because obebia ni won obeda obema odo kwata ahye ni twemu ai 1 hour enti blue boss na eno na abenya na sa blue boss no so ta nya ohwo mu ye oya wukum oma enti se saade ya o se mi din ame ho kra ma brother we ye wo ho na aso insano kra wonoma emba he no mutimitina sa sentina no he oba ensa one side ne no ma na the other side na no ma fuse na wakasa hwe se be ma ni diwa homie ni nyina guso na ensa eba brother oba no mo ne homba enti nkebenya ka wankasa wan hoden na wetime de aye insane nso obetimi apegu opa na so na nkwamma no ho nyeden obia start me de me no ma metimi didi metimi editwe sa ebedru mebi no opegu ha egu ho sei pabam eno ano no enkwamma bia anim untumi nyim oyere no timenyam na kura ne beba na ntimi nya etro ka na nanim nyina ye currency na heba sa bi asa kura ayi a onya wan ye hu nanim asa oluman atorope
trope na ye basa tetantan bi wo se ankwala na eba no bebre no mo pia o mo di kan ka sika ba akwala we di opie o se nsa apetition no ye besre hwe nyankopon adom emema ahoɔden de ehia ne se obehwe we didie emu ewunsuo wo rest exercise ensa entimi ma wo nche o enche ena de ebe mo akọ na so china sem eno ne asem no o youthful stage de woman no kra woman se eniama kasa ye de sansa no omuntumi nka ho asem enne na wo wa hoden no sa nioma no ye se bia panyin bia nyin wenye du baby 50 55 60 ono so pese oji neni na ahoden ni ntimi mana ene e boost no na enya wa youthful stage 21 22 23 25 na wasa wankasa wa hoden na odi edwuma oso menu monsa brother ukumuma unkumo kura wo ha o ma adwen because nkura bebre wo ho a obu asabi wa abon te class enya hwe ni papa rensa na ye de won nti ya won no na anu adwen ne dada wo ye ne de opusu no kura enyegi ye besem wakati fa ho den eye na de wa ho den ya ye nyina ye be enjoy na ye nyina ye ne etimi age ti ye be hye memma esremo monkono raw emaye why jo madaroma Mrs. Ni emesese no monko ne raw emaye na munyai ensaden enomono why na sebi se wo ne wo yire eda anase wudi wo yire ha we anya ponkodie eya wo yire no da bia woda wo nchen enu nti wo konom nsa se ase wo ba bia wamini na odi abedi wo yire di na wodi no sa na ye eden champion wudi na chese wa akra wo hwantimi amanwie na wudi ni wie ikra na wa wo hu se oba ne kra na ni anye no ene ye den meme bia nom nsa se ga ewe ye na mepra no ga ewe ye na meku no okoye wie ye na monsa wa no akasa wabo wo wie ye wodru adota junction no hu se wo she ne trousers crans wo she boxer na egu trousers ne so enu ti esremo nyama ye ni na ho na wan ko se trousers an ko se boxer egu so esa na wo ye nya adwen mu eyare yo yen topic of the day no yesi enenu ye behwe adenti na warija ye adoso sa emisa afie bie mu nkofo ware nei makobi Mrs. Akobi Mr. Africa Sakobi chese adiche bia ye ware enso afi ne beko na wie ye no na ware ne se 100% a emu 90% na egu what is going on prof awareness papa na sabkese na wakan na esere de so ne be kan bi o man ntoni paso ubi science de na ma walija ya doso aya niema bebre enamrantie ne mabawa na yesisu aye wale no yeni break adentina me kanesa ojia crash na ne ho pre no nkonko na ongo ye ne paper crash nsu ne hwe ne oso okoko bisi abisia enti asemo ya meken ebi asida mi angaza manim enti okobisi abisia no ena ode ko wale ababa we okobisi abisia is it 4,000 cedis abrante iso nya adwuma obinya sikatua to okobisi abisia 4,000 o say western north mo no obisi abisia 4,000 na de 4,000 asimu na 8,000 nti 80 million ena na edandi treso na baba wan nso nim se ne kru na akwa kobisi abisia na ode ababa wale no nti omo wale awie woni dan wa hadan atoni magum ena omotim 1 month 2 month 3 month 4 month afena ohun se enkrofo bi ba ne kru ni wo oba na atwe omo akwa akogina enchen na omo akasa na enkrofo ne ko one day bi de lucky yame child na bonsam vamvra omba na okunu ni nifi oba no
ɛna na ɔhyɛ dɛm nti ɔmo bɔ agua no pie baeɛ nti ɔbaeɛ na obi sɛ ɔmo sɛ ukunu wɛn ɛna ɔsɛ o mi kunu wa pie o ɛna obi sɛ ɔmo sɛ tɛn bia mehu sɛ mo ba ha ɛde ade nti na ɛyɛ a mo ba me pa mo kyɛ wo mo nka nkyerɛ me meyɛ ne yere ebia bibi ni a ɛna mo ka kyerɛ sɛ ukunu ba bɛ wale no obebisa abesia ɛna ɔde bɛ wale no nti emra so sɛ wo so tue sika no ɛna yɛ frɛ na no de yato yɛ frɛ na nti yaba sɛ ba ba gi sika no eda asɛm betu ansɛ mo dam ha ne ma bɛsi sɛ ni na akɔ ɛhɔ na de awale gyae ne bae ɔbaa ne kunu ne bae na ɔka kyerɛ sɛ ɔnwale no bi no anka no kra yɛ de ankyerɛ no wɔn ɛna tu ebi nso eni abotere wa awale mu ɔbaa bi wɔ hɔ a nakoma bɛn no bɛrima bi wɔ hɔ a nakoma ɛbɛn no ɛna sɛ okɔ ship ma ɔmo se captain mienu ntimi ɛntena dɛn ship mu ma ne nyeye ɛba nsa ntɔkwankwa na ɛdɛn esi baako nkora yi baako to nsuom ɛma shark etimi ɛyɛ dɛn ɛmene no nti awaleɛ baako abotere 2 ne sɛ wobɛdi no korɛ awaleɛ na wo yɛ dɛn wo kunu mu ɛde ade na wo kunu de ayɛ wo ɔbaa bi wɔ hɔ timi twe asɛm hyɛ ni mu to the stand sɛ ohun ne kunu ne kra asɛ on twe se kan yɛ dɛn ɛmfa twitwa no nti brɛ kwadwo papa ne wayɛ minti menwale biem anadwo no ɔbɛpa ka ne nneɛma ayɛ dɛn akɔ ne maame mu nkyɛn ne maame mu nso duru a waba bɛtena se ama bɔnsam ani agye nti mamnes ɛyɛ ana ɛyɛ yɛn ɛna ebi mu nso yɛ nkumaafo ne asew no because ɔbaa na ɔmo ba ne kɔfa ne baeɛ no time na ɔmo twempena no ɔde ne baa fie no akuma baako ka sɛ ɔmpere ma ne nua bɛrima ne nyɛ dɛn ɛnwale no ɛna akuma nso ne asew baako nti ana ɔkɔɔ ne maame ma mɛmeyɛ nte aseɛ ma bra nwale no sister deɛ mehwɛ n'anim obɛmu na paa ɔnkaa no ɔhwɛ n'anim kɛkɛ na sɛ obɛmu na paa nti ɛma ne mpene ɛna bɛrima yi nso pɛ ɔbaa yi because atɔ ɔdɔm nti ne maame kaa sɛ me ma nwale ade nti na wo maame nwale no mɛwale ne nɛ ade usika na mede kɔ akɔwale no na akɔ wale no edididim na awade na ayɛ dɛn akɔ akɔgu na maame na aka sɛ manka nkyerɛ wo ebi wɔ hɔ nso a na ɛwɔ spiritual implication because bɛrima na ɔbaa bɛwale ɔbaa no tumi bi yɛ dɛn edi n'akyi ɔmpɛ sɛ ɔbaa no bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ awadeɛ ɛna bɛrima no nso tumi bi di n'akyi ɛwɔ abusua mu a ɔno nso mpɛ sɛ bɛrima no nso bɛyɛ dɛn ɛbɛwale ɔbaa enti anytime bia no sɛ mo wale saa na saa afa mmienu no moni ɛyɛ dɛn ɛnhyia because tumi no odi ɔbaa n'akyi no ɛtwe kora bɛrima no nso ne deɛ ɛyɛ dɛn ɛtwe kora nti ɛba ne saa pie ɛwɔ ɔbaa no mu ɔbaa no bibi kakra bi ana nakoma ehuri asɛ yɛatɔ nsuo ayɛ dɛn agu ne so ɛnyɛ sɛ tv kora na obɛnya na ɔmfa hwee fam a ne mpaeɛ a nakoma ɛntɔɔ ne yam nti so ɔpa tv ne wie a afei na honhom no ateko na nakoma atɔ ne yam nti n'ani bɛba ne ho so no na afɛle sɛ pɔtɔ na bɛrima no nso sɛ menwale wo biem because woyɛ ɔbaa a wosɛɛsɛ nneɛma ayɛ dɛn ɛwɔ fie na wagyae no awaleɛ wɔ aduro awaleɛ aduro yɛ mmienu pɛ maame bi ɛna ɔwale ne kunu na ɔkɔkɔmfoɔ bi hɔ sɛ ne kunu ha no nti ɔbaa bɛgye aduro ɛde ayɛ ne kunu sɛnea ɛbɛyɛ a ne kunu bɛtena ne ho na ne kunu ɛnyɛ dɛn ɛha ne bi mu ɛna kɔmfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ maame aduro no a mebaa bɛkyerɛ no ano ɔhye o wobɛtumi ɔsɛ aduro bi a wobɛkyerɛ me bia mɛdɛn mɛyɔ yo wate ɛna kɔmfoɔ no kyerɛ no wɔ pɔ kɛseɛ bi mu forest bi mu sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ pɛ sebɔ anaasɛ gyata na ɔmfa ne nsa nhyɛ nanom no ntu ne se baako yɛ dɛn ɛmmra na so tumi tu ne se ne ba deɛ a ɛneɛ nawadeɛ no ɔbɛyɛ aduro ama nawadeɛ no ayɛ dɛn agyina ɛna maame se piw ɛna maame yi kɔɔ forest nti ɔkɔyɛ ɛna ohun sibɔ bi ɔkorɔkorɔ no ɔdandan no korɔkorɔ na ɛkyɛ sibɔ no to ne nan so ɛkorɔkorɔ na tu ne se ɛɛdɛn
e de break konfo no e na konfo no bi say na say enti sebo se no akwa kutu aba no o say an e na obi say say kwan ben so na afa so a ultimate chase bo etu ne simba ye no say papa konfo pa wani mre ye hwe meni abre me pedru di akwa koye mikunu me koye no sebo me ko ne chenya no enti me sheda e krokro no ejeje ne so na me krokro no na me jeje ne so enti mu na ofa madamfo no beda me nan so na me nya akwan ye de etu ne sin amede aba e na konfo ne hwe nanim de osimo waya de eduro no e na wakwa akofa wo wira mo waya de aba fie no e na ma me ne se eduro ne de eduro ne ese na wakwa kutu e kwan ya ofa so krokro sebo no etu ne sin baaye no kofa sa akwan ne so akrokro wukunu na wawade ebe den ebe gina aduro na no enti nyenti a bebre ya wade egu ne se ye ni abotere wawade ne mu asam kakra bia na oba kwa wura dem no akwa kwatwe ne niema ena me kome ma me ho ena me kome be ma bi nsu ni abotoro be ma akwa ma me ho na wale na gu ena ebi mu nso wo ho nso a oba bi wo ha sebe na ni brisika enti ada kwadwo papa nya chop money kakra nyi no ene mantem ho obi abeto omonka ene se ntokwa kakra bi ebeba bi a one kwadwo papa be konsisi a ama obi adan ato omonka enti se we study sa na mani nyina na we nsua ho ade a awade ne de begu tambia awalefo etie manwumre yensua awale te se ne wakọ school no your level 100 level 200 level 300 level 400 enti udru 400 na answer na obe graduate na chese obe 50 years wo 50 years wo e ho sa na de e ho no gaze na mi ja wale na makwahin wan no be wale mi biem but oya baba wa no onim se na baba wa no be den e be ka hoda ujira agora obe wo mako nan enum nsia e bere obi a papa nko because abotra wuni nti timi ni obi antena dabi ne wote ho na wo kọ foforo ho ne ho kra de ebon me de mani to form study ni ma bi ishada na me ne ma edin komo se misio ba obi wa na me ne de na ope edi nti na ma wo fa ba mai no aka na asem nti eba na se ma wunya experience bebre so obi tie me na bia na akoma hana akoma aduro ne ho akoma na aduro pa eye me nka hwe akoma aduro no obi a owe quick temper no na aduro pa no so ati ase ebra wa akoma na ba no ebra ye ko school no no mama ye ayi bi o stage 1 ne class 2 no almost briefing no mama ye brief out enti briefing no se wo bu afukura ebere na wo twiko mu no wo jam se na ni na eden apie saade no na ede wale se unya hu saade na wo be wale 1000 years abra wa wade nye den egu because briefing ne de true oh yes katania maso me na me ka kire o e mo kra briefing boa yes because sabre no wo hu kwan ya ye fa so mmere eniema bi a enye den enye wawadiem na eduru ba bi a na wapu aba upu ba won ka hwe o se awurade ntime nka hwe na wote wadiem because awale bi eni ho a eye e wo Ghana ha he oba bi ebe ka kire o se me de ma wade ye o mikunu sa oboa wo boa ma me kan asem me hwe movie bi na lady bi mo ya damfo mienu eno mo mienu awade na baako no se ni kurubu de pa na ni kurubu na no de mirika baako no so ni kunu no oda boko enti se bibini a na se ni kunu ni a na baako na ka kire no ni kurubu no wo de ukunu de mene wa nkade wo yi ayi nkade amede be ye no enti o ye ya ma girl no so de no ho eden enti se ni kunu ne ka asem kakra bi bada ne bo afu enti onne ni kunu na nkoda boko no ye ya mamu ntamu teye ena ni kunu ne pamo ne se wonko ena ofa ne bag se ni okona damfo ne ho
oduro mu gate wa nani kunu bono e wodam ha oba o se enya wo na wo se wo kunu nya dan ento ne nsembo mo wo da no ha no di mrika ko ni kunu wo se boni bia wa ye ni bia wa ye dan mfa nche no edu ba bia okwa wade wi a eni nkwa se uti adamfo futufo ba ko a ebeka wo ne wa wade mu ya urade enu ntina on se ba na ye kwa wade o moma ya ade bi bat ade na ye de ma ye no ye meka se ye nim ne nti a eya ye de ma ye uduru ani ama o bible adenti ne ma o bible emu na nsem nyina wo abotere wom se wakoma ba be kire se ne wakoma ba den ebe kofom ba ye nyaje bible na se ekwa de to mpanatifi enu anu no emu na enyi ne wo emu na enyi ne wo ye mie bibi ha mu madam nurse me pa cho se utempa ye mie bibi ha mu enti se problem ne ba ida se obekọ ni nkoto gyanim kra bom paye no no de nam na damfo se okọ ne sofo ko ka che na ne sofo ka so nya abotra papa wo de tem bia abotra ye de abotra ye den be ma sisi me eda na osisi wo ebi nsu mpa na wo na wo ye den wudi fo ena 2 awade no ye nim me pa choka oba bi nim me pa choka o sanso na be ma bi se obete na no aga se me pa choka se oba woni ukru mienu obi ehu se me pa choka ma wale ni gina mpo keke efe keke because abufo bi obeba no so oba ninya pa choka pe wo se ogitum ade ba akwa bonsam ye ya ema nyankopon to ne to asase su ha ne se wansua me pa choka tam ofun nyankopon na nyame ka no sign ne kwa akwa ede kwa akoko eyi ya no ene nyankopon ka se wo nso soro ha because hu betume na mante ase a o sign ne me adai ba beko nti yensua me pa chenso ye dan eka isa se yensua ka ya ware begu digo be ma no esunufi a ye tete ni wom ena nso esunufi a tete wom nti yemienu ye hia se ye pe ye ho no ene ye se ye dan ye study ye ho ne wo mpe ne memempe oba bi wo ha one no edi nkomo akwa enim na bufo ya ba ositwa so be mo nya kasa wo se wo ye dan utwa so enu nkwan se otokoso ka because se wanyai na se otokoso ka na bufo be den ebeba na hukosam na yukosam because ositwa so twaso na fe kan sem foforo eda na akoma beto ne yam no asan de sa asem na ba na maka na ye aiden ato ye nti a ema walija ye ebe bebrebe no eye sa ne ma no e na ebi nso wo ha eno so ye sehu a agombia sulutu edie edie nso timi dia walija ye den eba se 100 a emu 80 eye edie ebi wo ha be ma no ntimi nu oba ni ye enti ama oba no te ho a na wo su agunimu because oba wale ase 2 years ne ho maada oba wale ase 5 years ne ho maada tem bia wo twen nim se dakro ne ho be den ebeba but wa twenya ne ho nya den emma enti se ne ho ma ne boy bia na wo ne ex bia na wo na cheso ma ne ho eden eba no na fe wa sha ase ne ye den edi nkomo to on be di nkomo adu ba bi no be man be ka chense eni ja na bre na mi niura ho mle oba nso de na adwen yesensebe be hu se no a sha ase eden edi nachi sanso na be man nso ebia style bia na yes bi ma no oba nso nya den enyi ma no ana chop money bia wanyi ntisesi oba ne beda no hye nika wa hye nika ene mo yi ye friends mo se ye friends se ji hwan yo se de G string de was so da bi enye no ne mo hye ya tra ye friends mbo skinny mo medase wo hye mienu boso no de akoda wo de twitwe anim kra wontewe bi na nde so de twa awe ya ube pura kra wow eno etimi de awaleja eden eba because se oba wa ma ukura ni wo befa ochi yise bia na osuro nyame pa na de be ma ne so pese odi ne so ongo ne ho ongo be ma oba ne ngo ne ho se wo se ogo wa ngo ho a
anwe obi be go no ho ama no wani be kwa hunu no na de awaleja ya den aba me na me ka kire wo ji se bia no usuro nyame se ne wo de awale to a emu 90% efo mo yilachi me na me ka kire wo be 10% pe na enye sa ade no enkura wonye no ya na nani ye dai edi akire o yese dakuru nya bi obedai be ahe nyankopon ne kura nipa mu what you say enti so oba wo ma ukura niwa eno so e de awaleja ye den eba enti se mamenes me ka asem yi oba ene ni kunu e wo ho no moko na ukom se okwa akoka awale na asem no na unya bisa se eba ne sei na oba ninya ka kire wo se bisa bisa bema no na bema no sunya ka kire wo se bisa oba na ha ho bisa biem no aka kire mo se bibibia ema moko no obi anya de nyai na mo nso na bibi anya de se edie na o mani ni wa mani ni unya kape oba no be hu se na wa te se ni onwenwen no because asem na ha no na wa de wa boso no bema no so kan the same thing because se unya kom na obi antimi kan che se sa de no edie hu na amasa entokwa no ene awalejaye no den eba because se oba o kan tu mu a bema ne ho kire no na mam na esikan buru boss yi echewa ohwe mu etimi ya wo ya ebi o kra wo ntimi nante ene mobre ai ya bre pa ai oh ebi o ntimi nante ase wo kwa na ade ne ya wo ya tiji se ebi o kra ntimi tena se be 1 2 hours ansana ento kra ansana ho adwojo what I say nti yebesre se yenua ma no yenya botre wo ya wadem na ye hu ne ye kunum ya den epe na okunum so ye hu ne ya yerenum ya den epe se ne be ya emfa walejaye enye den ema because awalejaye eya ade a bible nya den empe bible mpe enye adepa se ono oba be wale na ono neja minimbre bia ono oba bi ya ayefro na omujaye besi ne be ma no omujaye be 13 years ni bi antimi ware obi antimi wale ye omowo ma miensa obi antimi wale omienu nyina we nam ho we nso nam ho a chese obi antimi no oba kra nya dai entena na chese wale jaye nya dai enye sisi amekase kra sese bi kra bu odan ha sei what you say nti awalejaye de e ma yen jeje so e wo yesu society because ye jeje so a titrum posen kwa e ma no be kwa kofo oba foforo ne mpene ma dwuma one be ma ne be mfa ni sika e ma me hell ma no saa so na wo nso be ma na obe kwa kofa no so wo ma wo ba bi nti ono nso mfa ni sika ma me hell obi ma na enkwada no na eye den e bre nti ye besre se adibia e ma ya wade enye den enyina no ye momoden se anwumere ya yeti Ahenkan FM no ye ne ye yire mu nkasa ne nka jira won se ye be wale da we me sister ni kunu na omunya ntokwa na omunya ntokwa na me papa frɛ se omo eka asem no ena me sister kunu ne se me yiri de mi nya ne da na me jare na makwa kodi dai ehwa na e ma wade no esan ye dai e kan bom edu ba bia ye ne ye yire no mu eni agro eno nso ma wade ye dai hu hia papa ye ne ye yire no eni agro edu ba bia frɛ no krokro no bon ensamnane a wo mo ni bida wo bona be hu se na ni tina huna se ba be pai na wa gyan adwuma ba na ni suitcase kita no se de ni yire be kwa kosia no kra se ne papa na aba osuro ni ku kokokokokoko ade ohu ni kura na ne ho po nti bibi kakra bia na che se ebo ne hu na okunu so ye ne ya yire no nya dai eni agro wo yire ka asem a asem bi wo ha enya abufu na bi eni kwa se o ma obufu bema nso a bema bia obufu bebrebe no na jeze nso mehu bema de enu nkwa se o ma obufu waje ase because bema wo te se bola ensem bia nye bia de beba begu so nti ye de ba e wo se wo sere awurade ho nyansa na awurade kire okwan ya obedai obefa so nti bema bia oba kakra ne ndi agra na ne boafu a ohu oba na na otwam we sabe nkrasesem se bema wo ne wo yiri tifi a wo ne na ya aka be ye afinie onkasa na yiri ho da chop money kura wo nyibi eye nkrasesem
yade a enye be ma nye saa what you say say usum nyame o nsum nyame o ye nye saa we ye saa na che say wo angaza gra me hu because ye was say we ye flexible e ma wo yire o ma wo yire hu say yes me kunu na ye den e ba no what you say inu kwan say wo kire wo hu kire wo yire na so partner because o ye nsa be say oba no intimi ne uni agora intimi nka na asem nya den em kire nti se bibi ha no kakra bi a obe hu say no a sha ase enwinwi se me pese mi jawale mpese mi jawale na adwen ka kire se jawale na ko sa obe hu an se na wade na den agu na yema empaibo nso emra ya wade because atava bonsam no na nye se ebe kan bom ti se wokru no oyire na ya wo ede mma ayeden aba fie di yedi ayeden aba ti yema empaibo nso enye den enye adwuma na me gidi se awurade ebe boa yen ama ya wade no mu agina ama ne boshe etimi abam bedase yo prof 1 yenso yedase watu yemfo nyame nhyiraw wakasa pa na megidi setiefo nyina fa bibi dia to onkoto dwem da no na bra bi wo se senka mo di program we bantempa nka manware last year because aware am ware ye afikure nya enso manu me ho ese bema enye hwe wahya ase a wotie no fa bibi firi mu oso me de me fa na emomoba no enti ma mo nware ye yesujafo amutie dwumedie die ubi wo hwa ye hyase ano firi ase se wotie enye mistake na enkoye se ne omuka ne nyina me mfa na mfa ho nkoto nsohwem because wo de uni problem when you free consultation when you free counseling aware mu ne ma esese wo hu nyina wo de nyame adom wo hu enti de bebiem na aka ni aka ene ahweye yenua Ellison Nana Kwame Nkrumah Osiam Ellison Nana Kwame watching you live from Achim Asanwase Ellison yedase Odo Ntaban na wajeme so se me too akwame don chen egudie GH so se call me Kofi Kinata from Tadi. I'm watching you live Ahenkan FM you do all move Kofi yedase egudie rather yedase ye pa na obi PSCA free night Ose nice talk fracas. Also, obi se why de wakasa. Mrs. Yankwe. Hello. Debia ya me kase. Asofo ta kase aware. Ene oba ya se o minim bi hyewo. Yo, ya fanasa. Ebia on the time ya ko fa no ofie no. Ye bogwa no nyiso ebia. Ade no na se na no mete bia chukuchuku no titi se. No so de no de opepa. Na shemanu ye be ne de. Aware ye ade a sabi bonsam mpe. Na bonsam so oye na ade fa no pem. Nti bonsam mpe de obaye na ade fa no pem na wareja ya ba. Me de bia me ka se ye expectations aye de kwa aware mu. Eno dodo na de nya. Me ko se fie we mu. Na omo wosika pa. Omo odin so. Entimi nso na sika na besame na ndi edin no so abesame. Ukoye na Nyankopon anya adom. Bibia kwakosi. Sisi awotwe sika na emma. Expectations no. Adoje. Yewo ebusuan bi omo wosika pa. Na so bia yesika no. Ye de ato wa manchirima. Nti enefo obre. Ohu no wechire se efew ede. Na so bekom no nya bindi. Esan timi ba makom be me wosika pa no asini fie asini dan ye ware 1 month 2 months 3 months pe na BBC ye be mai adwuma ahwere no ne sike na asan ya to ni fie nyina baby ayetimpo ye ko haye afi yo be di be ma nani eni so ade hunu be na de ko aware se wo kopedin ana wo kopetika wo kopeni onyam ana yesi efie we mu omo wontafo pa enti wo ko ana yesi efie we mu oni omo ba san a nyama ye yie ma ana den edi ani so ade hu na ode ko aware nim se onya ka se me kwa aware yi mu
sani etie bia megina mama warrior my dear brother oh sister ebesi uye na asi o next generation so yi se mede meka se me aware nipa mienu aware ti se fufu ayewe body anko banchenko body anko ena banchenko body ebo kosoro ana na banchin so ba kofom banchi boko fom a ye kwakutu ni abedwa yedwa ye wo body ne wo banchi ni e de afra ni atete mon kakra ansa na wenya fufuo a eye na wedi oba aware yen ude wure fi bibia kaisa aware ti se fufu a ye wo so wan tete mu a enye afen so me de bia me hu ne se aware a egu bebrebe ne se ye invite inkrofo ebe ya wariem and now for eba family members eba asafo eba she asafo mpanyufo no bebre esi apenie o mawarias na so ye ba sorry a ne apepa enim na ya besa nyankopa ye na wo so ohunu wechi a o si ye ha de ede asem bia ba e wo se wonni wukunu etnase ana wo yire etnase na mukama asem afi na wo be pidi akoma sofo ene asafo panyi wo ho se asem no kire wo so a na wo so be ne nye enso obi de asem no bo kenkran papa mabo oba na mko ware ne se onye kura oda ohwan krom dodo oh ugu oba ye ni masia na afi de wo sa demand respect na efi ho a na ayedin oba no be jaw amawako ye best asem sia senda na prof ekan asem sia yen kai si ye be hu si ye be ka sorry no ka wia no de forgiveness o ka sorry ni wie panipa no de obone no fom so ebe chill na wetumi etumi akoyenim na ayefe afen so abuses no dosun obi wo ha said ombu no nanso asem kro be catch oba no ana asem obe catch be ma no kra nam ho obusan ni moye ha na wo kra wo ye be ma wo ye hwan wo ye be ma hie wo de ye ka be ma wo kra de me hu de me de ntia me ware wo utaka insen we chire ukuna shame on you because ni ego na wo brenase na kra ye be ma ye hwan de na wo hwe nyankopon ye oba na dom to ne nsem kakra eja be ma ye eni oba yi netiso ye besre asema obeka che oyere ana asema obeka che okunu no it can make and or make her ana him because se uta chancha mo yere a oyere na mo a basa tatan na so na wes are we use ebia won mo no na so wes are we use na eche krasa obebu no obi won so bro obi wa oba no cry ni say like oh be man ni say o kan bia enyina ntimi nka bia enti ye besre se aware no dodo na egu nanso se enyina so ye hu eduro kakra ebeye yi na etimi akonanim se yenso mpra eya de bia mbisa se enti ukunu na oyere no o mpese odiwa ompe no didn't na ware no yen dodo no ye can out of 100% 99% edi answer na ye ware enti nipa ne di wu na enye wode no first time second third na enye wode no ukọ ware ne ta ye den because unim say no ukọ tena ho a enso wanye sa na fe de o ware wi a se me ko twempna bema bie ni wo pese edi ne yiri o ena oba so bie ni wa opese obi tafre ne hwa ho da bi hwa no ba ko pe me kwa media enti adenti na wo so obi tafre ho da bi enye tu one pe nyakopon se oba ne be ma ebeja ne eja ne nani no ma be den ho na ba ko
hom no kura de bebe chire honam baako nti abe honam baako yi se obi betare ho no be 1.5 half na di asem ne bebam enti ye besre infidelity no so doso impenetrate no doso but mema na me ehu se ma na ye mbie mu mo mu ndie enti na omo kɔ nti buru nyi ye de ye kɔ ebe wo fom ama mema no edie na ya ware etimi aso ebusia asemba udwane to ebusia na asemba udwane to ahwan ena udwane to o se maame obai kra me ko war me se onpe masem onpe wasem me bo wasem so pe be ma den na wo pache o de otan eba wobusuafo ani oba nentem obon se beju bebi no na de ohaw bebre ni nsem bebre ye besre divorce na do so and there fiti ya ko weddings akwa but by the end of the year no you find say year we ye weddings 1,000 the following year no where divorce is be ban ebru 1,000 kra but yesre nyakopon se ahenkan tiefo any ashefo mo Facebook live there obeyi free say sign ni mu na wa maye ai abotra honhom esno obia ne baby yetete no bi ese bi me fie ye twetwe ese wo battles ono si ne fie de ye pie ne ye ko twetwe ese ana se me fie ye president ye ti won finfin bo no ne fie ye ti fato ho no me ye sere abotre odo edien ni odo ayemiye dien na wonim se wo ankasa wo de ye wo ho a ebe ye wo ya se wo de ye wo ho ana obi de ye wo ne be ye wo ya emfa nyo partner ni enyina ye ni intimenje aside we enyina no obi won so ye ne tibia na asem Sunday de bia every 3 years bia every 5 years bia obeware foforo eno so wo ho but de ka ne se ye se nyankopon se wo hie mmobo no mfa ne dom no ndomie no ma ya koma ne abotra ye de betina ya ware ho ne enyina ye ni atimi age ne ye mmofra nso ani age de aya ne se awareja ye ne ba enkwara ne bre ida so okoma me ho okọ papa ho okọ wan ho obehu ane de obra foforo ne niama enye aba ye besre maame no me ye besre papa no me ye besre eja ne enna ye besre mo se mo behu ye mmofra ne mobo na mo hwe mmofra ne nti unye ne maame ayaka de wa hwe mmofra ne nti unye ne papa na ayaka de na odo atimi aba family a omodi odo enyi no uhu difference no family a ye to matete no uhu difference ba family odo wo mu no uhu ommo so uhu difference ye da mo se ye be hye se ne ya kan hwe ye be ende se dakro obi beba henkan ha abeka se me na metie mu no mesua ne ma we ni na etimi aboa me ama maware so ye akoma abotre ye hye na ema ya ware no enkon kan da mo so Mrs. Yenso ye da se ye pa ejuma no eso nanso de yesre trade ampon no ene se obema ye tiefo enya aba efrimuo no mo beso aba panso efrimu na aboa yen na aboa omonso fi se dwumadi a ye die obi oba dwumadi su bia eye owarefo ana oware ni a waware emfie bebre na wonim awade mu nsensem na ye kyerɛkyerɛ mu obi eni a obetena wo yesu gani ye mfa sugani fi se ye po obi o experience na one wa ba beche na aboa o ma nso wanya bibi de etu anamo bi a opese wutu 0201944485 0554820910 ofra enchia no eye Odo Ntaban na wageme so se me too akomedo enchen 0201944485 0554820910. Hello. Odo Ntaban. Yeah, akomedo enchen. Me pacho wudin any baby a free. Asomdile Samuel Etieni, Etifi Ajun Abraham.
Yo, Brasamo, Akim Abnasi Fonina, who ye? Yo, ye Jabnasi Fonina, so na enumere ma wadwinche enkwe. Because I want to send a dose. I want to send it. I want to send some dose. Oh, while there, or how big nearby. When it is nearby. Then, yeah, or how another you may never say, why you have this so would improve it. See, a young young was there where I want you. Then, yeah, you gather cool. Yo, yen so yeda say so fre edibajumedi eso. Bye bye. 0201944485 0554820910. Me de biania ya meka ne say emma no eye hardly say be ma bekwa emma nkasasa. Hello. Oh, don't sabayo. But who did any baby are free? Hey, Mr. Danson, there's some of your pure, could see a peer and a Joe. Mr. Danson, now, where Yamia Domian, so young, and then a credit, yes, and my Mr. Danson, and the 11th of December, Mr. Danson. I can't cry now, was swimming up when I read you. What's What's your name, Yam? Yam, to me. Matty. Oh, yeah, then I may say, me patch your yeti, why drink you? And that's the more train at the moment at Yanaka. What's the one for 6 years? And Wobeman, position then as a water. Right from section, I have section. As a soul dire. What would you know? And I said, oh, outside. Secondly, well, with the yeah, I said, we now, we solid now, and I said, one and another Walker Canayana, the person here is for Ross. Who don't have sex, yeah, but before to I am right, and I saw right in my hat. At that moment, I said, I saw young. Me pacho me to wasipa. Yo, Mati. Yo, Mati. Me da say, Mr. Danso, self-freba jumedi, so Mrs. Wade, main train for her. Mr. Danso, dear, or no, and Chechen no see what ya, and sin will the Obefa no afa or maybe a name mono. One day, dear, no one, no, Opeso, who now were wintem. Yo, Mr. Danso, yeah, that's it. The woman is set. Any advisable say Bema DV ya no sorry cream edinant. Mrs. Mepacho me ba for question ni she with him. Hello. Hello. Oh, don't sabai. Mepacho din any baby are free. But you say Oh. Mr. Richard Boko there. Official panso. Na mama maybe se ho ye. Yeah, so we trade you mun supoko. Oh, we trade you mboko, na tini di mboko. Ye danyame asese mu mienu nyina mu gina mo na so. Bra reach etie wo. Yo, ya ba nse Odo Ntaban ye imedie sonko bia abeboa eye awarefo ene ye nso a like I say what started esisa ware. So mama esia die bebre wa ware ma eya ni mu bebre yeni. Na ebi nso wo ho a woni na na ye boa fa ye. Okay. Se opese otete oba na be man. Mama say Mr. Africa can be say a better oba di say ni kun tete no. Ento ye say okwa kwaje dura e me mandi kwan ye den. Abdon. No nim so no mum na ye problem ne kese pa.
so you enipa bebree wɔ hɔ a awareɛ mu no ɛnyɛ ɔbaa na bɛrima no ɛna ɛyɛ ɔhaw no mo mienu nyina nkasa ɛna ɛyɛ ɔhaw ɛsɛn sɛ ɔmo mienu nyina akɔyɛ nyansafoɔ ɛna ɛnyansafoɔ mienu nso ntumi ntwa abɛ ɛma ne nso yɛda awareɛ mu no sɛm biara no ɛwɔ sɛ baako ɛyɛ gyimifoɔ ɛyɛ nyansafoɔ wa woyɛ gyimifoɔ no ansa na kansen abufuo no bɛwɔ akɔtɔ no wa ɔfa woyɛ ɔmo sɛ gyimifoɔ no wo bɛyɛ nyansen ɛsɛn sɛ wo na wɔasiesie ama asomdwaeɛ de abɛsi yɛwɔ berɛ a yɛ korɔkorɔ yɛwɔ berɛ a yɛdɔ ɛdɔ no wɔ hɔ nanso nka sɛ ɛdɔ no wɔ hɔ no nti no medɔfo no a mene ne wɔ no sɛn bia medɔ no nso adeɛ no a mede yɛ no ne deɛ memfa ho nea mede yɛ no na mehu ne ɔdɔ no yɛkɔ akɔkɔsi ɛno nti no yɛbɛhyɛ obi biara sɛ mo mienu mo wa mo ware a nea ɔbɛyɛ mfonsoɔ no ɔngye ne mfonsoɔ nto mepaakyɛw ɛsɛn sɛ wotrɛ w'asɛm sɛ bia de kɔma wo sɔfoɔ ebia wo sɔfo no ne bia wɔda ho no ɛkyɛn wo deɛ no nanso ɛsɛn sɛ ɔno ɔyɛ wo leader nti no ɔmpɛ sɛ obi biara bɛyɛ dɛn ɛbɛte yɛnso yɛnyɛ yɛn ho adiifoɔ ne asɔfoɔ no bi a yɛbɛtumi asiesie yɛ fie ama obi nso nyɛ dɛn ɛnte ɛnte the last time na meka me bi sɛ ɛbɛyɛ kora mpo a nkanyɛ kwan sɛ obi biara ɛna ɛsɛ tem asɛm ɛwɔ awareɛ mu ɛsɛn sɛ nea ɔka w'asɛm no obi wɔ hɔ a deɛ ɔbɛkasa kyerɛ ɔbaa no ɛyɛ soronko deɛ ɔbɛkasa kyerɛ bɛrima no nso no ɛyɛ soronko woanhwɛ a na mo ntɛm ba bɛyɛ dɛn abɛyɛ bata berɛko a momotem akɔ obi a wɔyɛ mfutufoɔ no ɛhɔ na mmom sɛ momotumi hu sɛ bebree sɛ nyansa ɛsiesie no wɔ mu daa mu a ɛyɛ na di asomdwe bebree dɛn ɛba mede hyɛ me bi ne ne ko nanso me maame nte ɔno nso ne papa nte yɛtumi ko bɛyɛ 3 days mɛdi n'aduane mɛsɛ di n'aduane bio Uma ɔdɔ yɛ dɛdodo sɛ mehwɛ na sɛ mena mefom no a na makɔtena anim a ɛnɛ de fa kyɛ me ayɛ okay mate obɛyɛ ne dɛn mewia ne asa bɔ maakye ɛyɛ saa na tie nti yɛn nyina yɛhu hia sɛ yɛne yɛdɔfo tena ɛwɔ dɛm meda ase yo bra Richard yɛn nso yɛda ase ɛtiefoɔ nyinaa da wase wɔ afutu sɛm soronko a wode ama yɛn ma ụmụ ọdọ ya dewate hallelujah kyerɛ sɛ m'ani koraa gye sɛnea ma mepakyɛw fa kyɛ me na kɔnɔ obi nka bi da obi so ɔno yɛ bɛrima nti ɔyɛ bɔne koraa ɔntumi nka sɔre ndi kwan so ɔka sɔre ɔno ayɛ bɔne na wayɛ ade ama ayɛ ɔbaa ne ya ɔyɛ bɛrima nti sɛ ɔbaa no ne san bɛpa na kyɛw for nothing for no offense mesrɛ mo mma yɛ nyina yɛ aveli yɛ ho na yɛ mmoa yɛ ho na sɛbi sɛde yɛ ka sɛ nobody is above the law no saa na awadeɛ mu nso yɛ nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛboa yɛ ho yɛni obi a awadeɛ mu ɔno na ɛwɔ sɛ ɔpa kyɛw ɛne yɛni obi ɔno deɛ ɛwɔ so wɔyɛ konkon te sɛ deɛ kotokuma nyinaa yɛ ne dea ɔbɛrima sɔre anopa ana ɔbɛrima akɔ adwuma aba nanteɛ koraa wɔde wura fie na so ɔno ne ɔdi kuro wɔ dan ha na yiri hu na ne yɛ mahye no ọba ne kura suro mpo so obebe ni kun ọkọ ọba bi kasa ne kun kura je so obu ne mu ase ọpa ne chew da me pa chew da enam se oye da nti na yire ya de kura won soni mu wo moa no na da bia da ka nanim asisu kusu enu nti obehu na oware oba nanim da ho pa ne ho fefefe so nkwala mbe wo mu nyina no mo anim amunamuna because dance reda we have some men like that who say wasere da always serious and so ye show abontin eno ne asem obehu so ne obabi di nkomo wa abontin and so hardly so bebe fia ba beto se woni ne yire ne mesre wo boa je se wo ko ne yire kra ye wadanfo na akɔhwehwɛ na bo gate na papa enye yi nanim pia na wo nsem nyina ayira wo se da mpacho ene ochira mesre mo mrs papa na sem no Mr. Danso the woman said Mr. Danso enye advisable say bema ebe have sex we are no be di obe a wa sorry clean because ahode na wa hwere na anu oden ahode free utirima be fa ona ase o enti ye be hre bema enti na
sex a ye di gina ho no so ye advice bebre yen ka say nyo but ye say ye advice bebre o ta ye san neoma na obenya stroke enti ye besre say odi oba no ya da ho kakra etwe say yampa say ye wodia na wunua ye nyo bi ade a di enti na wudi asori free su crane o kwahe enti mpacho madaroma udi wi a relax kakra ena nipe bia position nipe biara the best position I obetimi azumi say oda or left side very best position wine blood circulation ni bibia or pay for or bibia best position ne say obetimi ada or sideway or left side sideways sir but mpacho udi twewia ubetimi azumi position bi a wakasa be comfortable mostly ni mema ne ta da ya da wa bre wa masa why edwuma abre but the best sleeping position for all humans including apenfon say woda outside na woda left side say ni faso o sabenku benkum ya nse benkum ho no ho na akoma no ewo no nti woda benkum so a ema moja no flow e frusani yeda say message 0201944485 0554820910 ebusuafo betimi afre na won so de wadwenkyere aba na ya to adwumedi eso NSS position na ye be kire ne de nke be ye gina hoji o na de mesese kan yi me wo patofis me pese ye nye pathophysiology bi ne ema ye ka se obema gina hodi oba onya stroke. Hello Odo Ntaban yo me pacho wudi any baby a wo free somewhere near my family to say yo brasa mi yeti yo but Awurabena ekosuno am pacho 5 because yeah and that my when me man aba work yeah wala am wearing for is much and I say you am wearing who say yeah be wala you know one here ko as this no plan yeah bob and because the man you see the better maintain one ever better Awurabena because I did say Awurabena never yeah she say the wali is my and come on yo and so yeda say ye pa aha yo yeda say so free ediba jumedi so mrs hello u gina ho edi etimi Emma stroke the air can say yen can say don't be adventurous obetimi gina ho edi ayo bibia but yes Emma nye dodo enkoye ne dodo because won say ugina ho na ho den ni ntin nyina yes ade hu adwuma ansa na obepe ba ko no brother efa utim nyina ne wona ase nyina it ubon say we ni eba out as a blood flow ne kate ugina ho so as ahoden fofo na osa yes odi gina ho no enti yen ka say enye don't enjoy yourself ana bibi but you say susu ye obi so yen position ade bia worry de bia ne wanyina ho ane ho ma yesre enfanye tuemu da sa positions ya ye ni na eye once a while be no why adventurous na like a spicy wo your friend say wo sex life no utwedi enimu no na de nsesai kakra den aba sensene a utimi lay bed foforo utimi lay foforo bed sheet foforo utimi dahate na sa nete wo mu a na why den wasasam kakra aha but emfa nye tuemu da se de bia me de gina ho genkwa na me de media ema me ho ba de bi yo abusuafo eno a na mrs aka no yedi ye hu no chemical reactions na take place na hormones release obi wo already no owo bolos ana say ye fe bibi embolism blood clots wo nintini ni mu enu nti no sane mrs kan ye no wugina ho na wubu atokwa no
woda ho energy ni ye different wugina ho energy ni ye different bra wugina ho na pressure ni ye very high no it me mamoja ne the pressure no e badenden de ma clots bi wo entini mu push clots no by force e ma etimi fro kwa adwen no direct na e koma stroke because stroke na ye ka no ye blood clots e na anase cessation of blood flow entimoja bi a clot na aboto na da we no timi ko block baby e push ne set me ko she baby block no na afi moja na aka ne ntimi ndi afuru sane enkoye na akofa stroke de abronti yesre enti ene no gina hoje ndi ye be ye na emum ye be sesa no ye nyina ho be ma ne nyina ho ye be hu kwan ya ye be fa ye be ye no mrs na finally no yesi edie asede bia edie ne ma ware so edie ne ma ware gina edie ne ma ware edie be niema biem ne sese ye eka edie ne ho ma ware so edie ndi entimi nyi firim ye firim ade be asembesi na emom de be niema sa ne sese ye ka edie no nye se na it shouldn't be say edie nko a oba sorry anopa ni mwadi mo ho awia no mwadi mo ho anwumre no mwadi mo ho da bia na mudi mo ho eno nso e ba sa do e ma wari gina na nso e be fno enti de be niema sa ne wo se ye de keka to spice up the marriage na ama bibia aye kama yo sani ye kan edie eti se de wo kan benku na unyusu more ene o de na ekoka wo benku na nso se more no so wo ho na bidie ana eja ye de be kan benku ni ho no so ntimi nka wo benku nti ye woni ema bebre de kan aside edie no emema epe obuo eno ne one thing emema fa obuo se odo ubu no o de ne respect mano o bibia like the obeke bia saving po wo wadwen cha e wasania obeche wadwen beme bia fa obuo ti se odo enti so wosika onisika oswa osun oye dien yo oba bomodin se ode ni bu ebe mano afenso kasa communication se yenhu kasa ede o how ebeba sesebio mekunu afom me na wan kanche me bia me minim se bia de maye no memu ne se eye fom bia na ye koyenim na okunu wentimi aka oba wentimi aka nche okunu se be ma ade a woye mi mampe no wampa wo chewa obeye de se kasa ni ni wo sanso a obeye de hu de opene de ompe na wetimi ayama obuo kasa afinso ediebe odo because one do nyonko one do na obede hu se ade a we eye ne ya obede hu se ade we a we eha no obede hu se ade we a me ye mfa nye nipa ana ye fa nye okunu ana oyire ye be share odo communication and afinso last one first one kade adoso but obuo ye man de emema pe obuo ankasa don't hurt your man's ego the moment obeka na okra ye hwan ena de na utimi ye oye bema apo coffee papa kai masa oba wo chi akwete kura nsore eni okwa abonti e be kwa kwagina so ama na edi oba ne pampampa oba wo nchen a oba emmo ti ye hwe ye hu ye yo Mr. Prof. Yes, madam. Edase. Ne mema pera na Mrs. Akai. Bema bia pese oba bebu no. Ade a bema chiri ni se oba bebu na nimtia. Even the same thing. Oba nso chiri se bema ebebu na nimtia. What I say? Okay. Because always ye kasa ye se odo LOVE. Ejina ho ma niema bebre. Before say obi sa obuo no ehye odo ne mu. Odo ehye obuo mu. Because say ono obi a wumu no. What I say? Okay. Because Mrs. Tiwei say me mu no a me hu ni bibia mpa anya me fe. What I say? Adi bi obe bia mahi. Asem bi obe kan bia metimi fun bia me pe bia metimi adan. Atu ama no. Because me am check no. What I say? Ba say o check na
ade bi obey bi aye ofe ade no so ye kra na anye ne ya utimi ka chense ade we di anka ye ni se anka ye den anka ye what you say se ye hu ne man kitinkiti bi ema wale ejina ahwe ye tem bi aya wade be den ebegu awade ye ne man kitinkiti anya bibi chinchina chi kuntanyo awade ye hu se ukotena wo bia wale ase kura na se wudi aware asem na ne ede ntokwa ba ye a be ma bo afu kuntan na eye bibi ketua bi ebi wo kura na duane a awasa ne yere ede si wo na nko se nsu si ho na ode si ho wamfa nsu ansi ho keke be ma ne se umume ente sa ayurafre oba bia ebi wo kura na bibi ha no nti ne yura kura betimi ade afi enti ema no yemu ye kununum na okununum so yemu ya yerenum yemfa omo se omo ya ye honam den akwa because won say ye wo hai sebe se kuro bi to sisi a eduru na obepa ya so but unko twa nto nchene because utwa to za obe nsasi obi ehun wo besere so we den we nsasi saa na se ukuru wamu no na se ukuru jawa wade na ukotena wabisu afia de besere se wumu kwa wade kra so ntimi antena oni adinti ena ukuru aden ejawa be enso ebia na wonko ye ni eden eden ewo ho enti yemu ye kununum na ye no won na ye nkrokro won na eba ne saa ebe ma ya wade aden ejina enya asem bia no ba wo se oba bi wa no ne kasa na otwotwo enchirebuo what I say even oba keto aba wo no kra ntimi nye den entwe no na kama za ba ma oyi chop money ma wo ye den udie what I say nti ye be sere se ema no emfa ebuo ema okru no ena mema ne so ba menka mema ne so de kakra mema ne so mfa obuo enye den ema wo yire no se una wuyi chop money said den ema wo yire kra wo ye den oya wo yire ena bema bi wo ho wade oba wo hese ni age send wo no bema no ni age esitie na wo ba no ebi nso na oba no nso ni age e wo form enti tem bia odi ni age ena de yeden edi sisi oba no yemfa age sisi oba unya wale ni wia se wo 60 years na ko wale 20 years a wone no mu age ye pe onya hu wadeja sa wone no mu age ye pe enti se wo sister na so no wo 20 a ono no 40 aba ba ka ho ama na ono nso ne de na den edu 60 enti emfa age ensisi ne se na me chen wo chen na nso what wo chen na nka ko wale no ono na edura na adwo a owro ne ho ema ukote bremu a unya baby do ukote yeden ehye ema ne dwo enti wone no eden epe enti ya mema ye mfa ye age enhunhu a ye yerenom se ena me chen wo na obedi mata enzo what won chen ne wo baby a wo chen ne de ne ade sa ene ankatwa wo fom ni mu na fa ukote hye ho ne ehun se fom ni zo ode wo na utoye what I say enti ye hu saade no saade no se ye disisi ma no ya na ya ma na di amia setem bia ye chen nti asem bi obeka bia na ya je na no adan esibone ena sa anoje sibone no asem bi o nipa ne ka enni nkwan se oje na no nye dan esibone ebia ne enye saa na opeso eden wo kire nemum se ni osi fon oye ofome ne sentence na wo ba ba kire mu no ebetimi de enchiaye kakra eden aba that doesn't mean say saa na o eden opa akire what I say nti yente ye ho ase odo no enti ase eden eka ho nti se odo obi a otenase se be wa bodam kra o eden otenase se oyi ne ho to so kra otenase because me yiri de wa bodam o nti bibi obeka bia wonim se wa eden wa bodam no afa ne saa na o eden ukowanim nti ye yes anu a ya wade ebegyina ama odo no ye hwehwe tem bia odo no ade ejina because who do oba kra na se wo no na ana se
na asem mfa ho a umpe na wo ye ne something which is the bibia biara che say emfa so bia ende emma medas prof yeda say ye pa yenya frefo baako hello Odo Ntaban mituma comedon chen me pa cho din ni baby aw free Brarich ni Mataba yo Brarich and the question for the answer to which the answer yesterday ni here I said aside section then it be here our real and the Madam Akasa with Africa in Wakasa ni na ye no kre ni e kan eyubu obu nso na de antiase ni na hayere eba am dia de ba ko ye ni se ma fi se yehu ye na nso a ya na nso na ebo afa essence se woni o hukafote na hu se hunkofo ni se sadi we enfanya me a ema odo ni di essence se antiase no wo ho a asem na waka no anya de abebuso unim se ubusu a ebe ha no wonso a wo ye oba no ana berima no ni abema no so aka kirewo se oba emfasade we nyame ni oba no so aka se bema emfasade we nyame no se mutumi ti saniem ahihye na modi ato montem na aware ni benyi akwatri akasakasa de ede ebeden ebeba also on for with you and obi achiwade nkan nti no obi humo haw na make say the man kasa tumi ye mo man kasa mutumi ye mo ho asofo a ya na no so ya de ayeden eboa essence mo man kasa mo ho amaye sofopani asafopani ewo mawari enti eba na say your ba na asema mo kwan mo fa so mbere mo kanu ewo mama ntem mo mampo ewo mo ntem enye mu ntem kana mo mampo be ebe hu eto na bi nso a mo tenase na obi a woni oma ene oyure matenase agimani ti se bi anka mo ko kuruma mo kwa koye no tani mani nya ya dia aware mu no eye den ewuma eboa entie na nso eye ade a yihia pa ewa aware e be so bi biara se on hye ne so se the wu ukun ana oyure how an idea on pa meboa bebre yo bra Richard yenso yedase ye pa mama me utrimko ai utrimko afise okun order form boko minim ne sa de minim no but minim ne sa de meka se minim ne sa de na chese meke ka ko baabi nti no se ho ne nyina ye de a ene na utrimkwa ai utrimkwa pa yo ebusuafo bra Richard akasa Mrs akasa Prof akasa na me de de bia me kan se awade enti se mpena eye mpempi no se ye twetwe ye ho mpena meti kumase me mpena wo nkran meti woda me mpena wo koforidua enu ntini ehu ne se bibia so ene wo kɔ ne ho enne edie mu betimi adi mu ho ama mu ho asisi mu ho so oba wo ho enne mu betimi adi mu ho ama mu ho asisi mu ho so but aya na the moment aware ne beba na problems ahase emi se ehu sa adentia time amu date ana mo court ana mo twempena no na ye distance marriage ntini wo enhu wo mu yie nso wo enhu ni mu yie mo betina bo mo na fi na wo behu se abra ikura se ne hwe ase kura se na ayi bi wo ho sa oben wu yie na bia first kura ba empranti mudum kanea enu an so osi so pampampan na wo observe no but mo wari wie na mo kotena adem no kodware ye oba na wo hu se ayi echu bi bo ne to ase wonso ba ye na fi na be ma na observe wa because mo twempna no da bi odi wa anase mo odi mo ho a aya na wo bobrezia enti wa hunufuo ni yie enti wo ware wu wie na oban na afi de ehunam nka honam no afi na weso kane esi so no wahu se na me yere ade wa wo pen ana because ababa wo wo dapa na nenufu ase wo fom sa no enti ehwo na mo behu niema bebre miku pa anti se na na ote wo se box akora 1 week no nsi ye 1 week no wa wuragu ho like niema bebre
minimo baby on the bema trimpna one day anyhow nyina se ni bema no ne na trimpna beye mfie miensa mfie nan so woni na di mpa so agora na emom no nim se bema no se bi mpanifo manum ane to bon kire se woni na di agora na we wo ware no no wie na wo mudi mpa so agoro no ena mistakenly ne nsa ko share bema ne to na wo ko share adwaye no wakohua ne nsa ho ahu se bema ne to bo nte free won bema ne ho ye nahi na wo hu tu mu ho ye ehwamda enti wo kan ye na sema me ka che ni se we de nye se me tu chika ma wo na mo mesre se ene wo so kofia fa wonsa hye wo to do na uzuhua na hua wo hua na wo de na ehwama bema no wo di se ne ho ye wo be uzo bia de bon baby dey severe ebi dey serious onya che wo ta de no ho nante ka ebe ya ho ufiri abonti bia wo dia unyale kra ohoro na asa don na wasaba won de ntia eya nji wo hu ndi bebre because nipa ufiri abonti ba onim se nde minyama acha mebo wo de unyale kra sa da ndwale because the moment I na ade we nso baby I do was abekwa akosoro ebetimi kwa patra kwa akotom bia na e de asma ba wo de umpe dware kra wo de da obe sa nem dware wate madaro mana ena de bia meka se sa trumu ho no line da won enye necessarily baby a ya ne fa ba no sa light ya na da wo to soro ho na akosi no wo de uye obi a udware a won pay attention to ehwo na wo de da ko fansa fa sa line ne keke ne hwia aya na enye serious obi de kura de wo be dware da bia obi pay dware pan so on pay attention ti no ye wo binum kura wo she boxer ye wo binum a osi boxer kura san ahoma so na hu a se draw line pa sabi trumu wo hoi enye hwam etimi po den kam advice say wo fie kura nka wo ko private kura nka emfati room pompe pa to nka hohoro perform ya blushing wo fa soap kakra de ahohoro to at least a day wo wash wo to kura 3 times so you say wo to wono do me nka say ebe hwam but ebe ye okay sin kura se wo be dware na wotwe na utrum ko bi dware kura ni trum ko nya daje mfa support tutu wonti no obudwiri say kakra say bia oba wo ma ni kunu dogi a ebofa be ma no so ana ne kote ajojo at once serious yes remo ye hwe udware ho a na ye ho ye ho sentinko but say o neglect ho sa na ne no sa no da do sa be fa no o tim to say momone them say you do me like mumu I no know what I could do I be your Scooby Doo sugar. Them say you do me like mumu I no know what I could do I be your Scooby Doo sugar. Oh you oba eya go ho oba ti me twempna wa wale awie no se me de mimpedie wo mpedie na okoware ye den ye ni ye ho wate na wale mu anigye no eno a ene edie na wadware dada mejidi se wadware dada Odo Ntaban de ye hyase na na wadware dada eno nti no for play na mo ena ye hyase no go ho na be ma no endiu go ho obema na oyire endiu mema ni bi nso odin go ho na ye nyina ye ndidi ye ho na edie de nkwagye wom edie ma arekekere edie ema yaresa edie matipai ekọ edie ema be ma wo sisi wo ho so edie ema be ma wo de kakora wo nkai edie ema be ma kora no mpo no se bibi ekere wo so etimi firi ho sara nso ena edie ema wo de obi kakora wo nkai edie ema se adwuma bi mpo ena wo ya edie adwuma bi na se wo ya wo hu ema wunya fresh mind ema wo stress free etimi edi ye adwuma na wo pese wo ye no ai wo bia ma me message wa ha o say ono de sex position na no wo twen be ma so ba nso menim ni pakoro
Now, sex position, or say I'm interested in the sex position. Yo, yeah, ba. Why? Yo, counselor, ye chia opa, wabedru, ain, wabedru, yama wakwaba ye pa. Aha, na foreplay no ye de kwasa, foreplay no ne ye de kwasa. Ade. Aha. Ade. Aha. Baby au pebia. Aha, body no eye wodi abema. Oba body no eye wodi na wo sisom, na wo miemia, na wo fefe. Chese de ye wo say ye bia no ye. Hey, sometimes utimi play romance, utimi ye for player na. Chese ohunam nyina ye wote se dia se menshada nko all 90 sa but asa kame ba akobi pen ase okompa woni e bompa ya ma na won konkron fa wa won se die nso timi fa wo to some extent wa woda wa se wo filisa se wonam wiem aha ye foreplay ne sa ne hu se wonam wiem wonam planet foforo so aha oba wose wo ye na wonya atenka foforo bi wo mu bemma wonso ye na nya atenka foforo bi wo mu counselor wa bedri de mgidi se wadware awie aha foreplay na ena ye go so no na nya atenka foforo aje mi hu se bra ne kura nufuo ni mu dendenden emema ntwa nufuo ampa nufuo na onu ma ne ye de say aje aha Adam refie imagine many Adam refie na aha foreplay na bema play ni yo munye ni ye enye rigid sembia gon ho obema emia won oba enna ho se roboto wonso mia ni bi no mo so watenka bema nko amia wan no wa mia ni bi a atenka no etekọ enti wo mia ono na wonso wo mia ni bi o so wunufum na so de ne po ni di agro ode ne nsa kokọ ho no aso peso finger o kakra no na wonso do nsa eninam ne hwe mese hwe na se ho no edasurunku bi ewo ho no se wo de nsa kwhwe na se ho boko na ase wo do nsa ase o posanye se koposa ne te se wusi atade no ase wo de nsa no de hwe na to nsem na ase wo nsa no de faso nkaka mese atinka bi wo ho na line na eda hwe ne to ho ne ntem ho sa light ya kakra bi na awrade wo de fa nsa fa ho kakra mfa ho burumba ko ase wo de fa ho kakra bi kakra no wo de hwe ni obe obonso wo ne na obonso be ma no twetwe ni mu obonso twetwe ne se obonso kote no sorry gina ho si ya awrade aha ade oda bedru odanya bedru aha ene position na me se ye be ye gina hoje kan gina hoje no na nka oba gina ho na be ma gina na chi oba timi kutu ni mu kakra na obema ne dia fa na chiboko nanso ye de yempese ye kununum ebenya stroke na yempese ye kununum be wu agyae because ye pese ye di ye ho a de bommre wakopem se ya ebe hu se afide ye ntimi ni ye hu biem eno nti ye bo ye kununum ho ba nti oba ene wo na wo bekoto kakra wo mpa na chi sa aha ba bia
Monan ekonano. Aneda. Just a weird doggy ye beside the jiweni. The mom se won panisi wo, empedue si wo empadaso, ene wasro kakradia, position, ubetimi ayi. Into oba, jinampano misisi free mpaneso. My year 4 planning in area, de si free mpaneso sa. Ne jinampano baby a monan ekono. Jina ho ne momemfa, when him enfe si ukunu wompaneso. Bema, o de etinampaneso na she woyere, jina ho. Now de fa when him face wo no. She wo no na wotu momu enhwe wukunanim wotu enhwe wukunanim aha aje bema wagina osa na ode to na hwe wo sa no syase sosotu onim fatuo ni di agoro aha fatuo ni di agoro sa aha aje aha enti oba dano papa bi kan sem bi wo sintui ase wudua banche no bra wode wo enu ntina na ye ka turumu hohoro na sem no sa position we se wo ye oba won pe turumu hohoro a ebebo afa akunu so enti no we no se ne wagina ho na wo de sintui sa ase wo kutu sei no aha se wo hwe me live o Facebook a wo gina mpa no fa ne se mpa ne makonwa ye ameti so yi ena wo gina mpa na chi wadi kan gina ho sei be ma ne ti wachi sei afi wo be kutu sei ase wo bedua mokono na wo sintui sa no nti wo sintui sei na etwe no eboho we directly open ukunu nso ekotompa ne so be ma nso bu kotodwe wo mpa na no pe oba no gina mpa na no pe o ene wakutu sei ene wode ne to na ma sa we free entry eti be ma nso bu kotodwe wo na chi pe na afi yenkwai aha aje aha aha na wo ye we na enwum we si so se ride me afi be ma ko etuo no eye wodia etwe no eye wodia won se ne etwe na pubo ho no se ne wakoto no ode ne nsa esisi form sa na ma etwe no ebo ho direct enu nti no etwe ne ye wodia ko tie no direct ne afi wo be sha se ankaka nye se odi be shemu urudu asa odi brush ano no odi brush ano ba odi brush no onso wo so to ne kakra e ma woto ne nyina ho stiff wo so to ne kakra se wo so no wode kote ne brush na wo so na ama be ma no onya humka bi eti wo so to ne kakra wo so to ne kakra sa aha na be ma wo de brush aha fa brush kakra fa brush aha ade aha afi bema etwe ne yodia fashion na yonko aha ade baby aha afi oba position we utimi bushia no enti wono ne de yeshem na wo bu no wonso bushia ne sa aha ade aha ekoyi ade Counselor ekoyi die Brate ekoyi die enwumre eyewodia etwe de okota e wo se make good use of it enu nti di ni nyina position we ebekoyi rough yere ho na boma ne saa bra fele money konko we de
mo gogo so boko wo nko ni gidigidi because wan kasa no wabo abrewa monye ne kaka na emu munni ma ne nyemo de aha ade aha aha mejidi so bia ho asise ne ho so ebi mu nnim wieye mo amodi awie no mejidi se mo ho atomo because we no direct entry afin so benya atenka foforo afin so ekọ hit G Sport ne so afin won so wutimi bushia be ma no eto ne kura ye twitwi be ma no ne kote ne soro saa no be se eno kura boa makote no eja akemo afin eto ne timi san atwi ma wo sere woni ko twihwa ne nso e ma hwa ne nso sore ba sa bo nse hwa na ye se den na medie no ayedede ye de nyame ase se nwumre wa ma yetwediem ene ye kotediem akoyi Yo, webusiafo ene na yebre no enya ayebe abedwafo mo final ways na yenko. Bamnese bedase nye kan na ne se abade ade Yankopon ani edi akire. Yo. Enti se obi akwa awade kwantue bia e besere ni se omana ni nkam na omampaibo enye ne chefa no mfe ebu ene odo ene ni daho enwale ne kunu emani ntietie nchenchen na ontongoso na megidi se urade anu munyam ebedade edo bibiase Yo yenso yeda wase em se no frefo bi free but Mrs. Kasewie ne so timi san fredi ebe fa no em so person di feedback eba for sex position we say yo Mrs. Yo yenso menso de meka ne se ya mobibia fishia pa na yesre efie nyoya enyina yempa ye ho chew na yenkama nsi na emma afie Christmas na enye enyina ye de yesre say your how be na di bibia ba yenkana ntiase ma na efie nye de ma ye mofa no so eninji because efie da efie ju aye mofa no so eni beji college yenimze wako 3 rounds ayi but untimi frɛ koyima jiwani wate papa eje ni mama eje minim sese mutie Yakopon hia mo na ma mutwedie mu enye de Hello Nana one Nana where the area na na de machele afi machele Dia here Nana ene na fa o ye bie kwan tu mu o Nana ye ya pon wan sa Nana say Hey Nana Oh ene Mrs. we dey beto happy birthday ma Nana ya pon de na nso ye be e wo se ye to ma Nana ye ntoma ne happy birthday to you happy birthday to you tuna me mo to happy birthday happy birthday happy birthday to you Mrs. Oh boys I say oh Nana Yakopon oh Nana may God bless you now hey. May God bless you now Mrs. Tway God bless you now may God oh Mrs. Nana now oh Nana hip any Nana nyami shrao onto kwanemu
na afese sɛ na wo otia se ahoɔden mu ɔma ahoɔden mmoroso ahoɔden soronko 80 years ɔma wo loki te sɛ 16 years nyame enhyira wo paa nana amen amen ene nana sam akwakoton etwe e de ama obi nana wa ya de ama obi ba be ma hem adwo no e de nyame ase enke be ye de dodo nana say yo nana mate yo nana happy birthday nyame inshallah pa yo atupa de da nana ede no cre okay no cre bibe wario yo nana yo ye be pe bia ma o ya fidie ni so ebi wa ha wo pani o ya adwuma wa ha on e ma na ye nurse de ye ye miensa enso mienu na em se da bi o em se ba ko pe na enware ai ono so de ogina so pa ai na no so ate ono pe no nware nti e be hyehye ne de na ma ho ya kwa no board so no na me ba ya board so ge ni mo ba no ai na no no a onye be de no me ba yo nana yate ya da se self free any bad you so nana amen yo bye bye ene efia mpofo a se usapo mu den wine na yenya kunu de ama wo Odo Ntaban dwumedie so ene nana enya 80 years oso pa baba awa mojamo no na wode na cheche ne wre enti efia nso moja ndie mitimi wo se eno emono pa enti no bobo aho na next week na ebefa wako wenchi director ebeje awale ba ko Abunkwa mi yenudini yo ebusuafo ye bre no enya ayebe Odo Ntaban dwumedie na wotie ye de bra mimi da bia bra no ndo abo de kosi se dumienu ebebo so me amedi dwumedie ho chia memidia any radioness Awurabena menua ba Mrs Welbeck ene Mr Kwekun Kroma Frekas ene meni omo ebedi dwumei producer 1 eye Father Dixon Payao ono nso ebebo adwumedie ena super 1 driver ba ko pe driver papa bi a won say da ahenkan for ye to so ane asori wo ya adedodo wo ye very very committed nyame enhyiraw na omoa na nso nya wo ho so ene wo de na afese super ware na ye nyina ye meja wo ne hu sampa ye nua be ma ware afen so receptionist yeke atopa hene Kwame Asante ono nso ene boade ye kwa be fontentan Facebook eso waya ade fi se ne kura na menim se bia machine no ntimi nchiachia no ono ankasa na dwen no na emu ache mienu na nso nyame adom otimi tenetene mfidia ma yekoda Facebook kama ebusuafo ye mamu nyina afisiapa bronya no enye aduru ene no pese o surprise wo dofo surprise wo yire surprise wo kunu enye emema pen surprise ma yeguso kyerɛkyerɛ wo Odo Ntaban so na wo surprise wo kunu surprise wo yire afin so yano ma ye twempna se bronya mu na wo ware a na se ye meat pie na wo peu se ye wedding cake birthday cake ye jollof any catering service anything bakery local drinks me say Awurabena bakery and catering services frame 0546827329 0546827329 obi nso achate wa ha say ye brother ba ko so de
Chino Sosa GH ɔsɛ me fa me number into gya me pacho number no 0546 827329 sɛ problem bi na wo na person ne me hye wobetimi afrɛ me anaso wobetimi a WhatsApp me wobetimi aye ne audio de afa WhatsApp ama me 0546 827329 order bi nso afabra Christmas cake bi afabra ne nyina ye wo mu bi ye bechi ye da maseda se ne ye besanso ehia mechia etiefo enyina sanso emama official pa bye bye.